Ento aso be su nyame aso nyame, obe som bonsam aso bonsam na moturu mojojo be die. Obe fu afa nanu. Eni se Kristo so be fu afa nanu a, se eba obe jo nkwa. So obe wu a. Na se oji tumi so koda bra bukuma die na retu asaye. E di nyankuma dia ye de pata honhum bi. O Kristo ni wa ye pata honhum bia. Because him say ejana agena ade. Tie ye o, ye go dua na ye 24 hours a day na say 12 hours. 2 minutes ba. E be see the view. Say wan kasa ya go dua na so me so benti ya. Protection bi eni ho. Ansa e na onya won so ye do ko hu court. Yet to say upon our wisdom a sea and yen any china at to babicha. Any saying Danny Dana Chesen, same P and a ebo free muba, ye name him say, I will see and Chemudu Donna Baby to just a pomo brono sonan casano. I will send Chesen who won't send the donor air costo, a wine for Ninte when it just a conform why or minus just a one. In your man said that and your kusana, ya casaying say, Anka ye see a buffet ye, Naki a proper what you cry any a membrane to a chap. Nelson Tia and Tia Senya and say, Aya buffrane back on mammy and Tia Fuad and Sembi Ababa to Janini Nanis and a bano, tartan. All Casay wada wonder. And yes, I won't find now buffet in when in Nanis are buffanish to say. Onya baby die, a mamma course ni na no still. Onya baby and die, ne munchire mono audio kakakam yenkutinga. Etinura, my messing tits and the paper was say, Aquadani sunsum, edina chi se onko na nanom ho. Ko kanchiro say, Diomu ye no, or no dear, or then na. Onya baby je akwada fufuro so baga se wo die baga ye nyina ewubo mame me mete kwada so utimi mi hia wa agrekins ma dabi enti omko ye no ono die obaka che ne mame se amamne ni amamre no mu ye no ono die wonya babi na enti sa ne ma ya nana no mjiji ye no so ensuo no na amfeva akwada na se ensuo na mpa eno enye nko aso o se maka cho se nkura no mu ye 20 aduonu ebinum abusuafo binum kura de according to nananum kire say dana gase yi wom na ebinum amu no aye basa asai aye basa antino emienu bi de esi omu dana yi amu no ena binum so abusuafo beje ye ti dum yensa ne de enura ena yi apaye okuro nim de bi konsuo nim koye no na antiefu ase ono ne ba ne se ono de ewunya ba bi na Christianfo eye ensemu nchiremu a enye CPA besi nkonya papa odifo Prophet Bernard Esiamoda Asafo the Holy Ghost and Bible Prayer Ministry akamensa wa haibe twetwe eye nkomo odifo ababa akaba ejuso amfe na bibia ye find here na mi odum na motipa setro kompon ede radiase na odifo ye mumu semo wakoye mumu ni penyin so de nsemu e ka se obebie ye ni ede afa ho na me pese me hu se eye mbofre ye a wo mu free mu yi akwakoba se ba ko de ne ma me se wonda chese oyi ni nwedi e wo kwan bia so e de kire ni na ne se abofa ne so nya bebi ntina ye na mpese me busa se saman e wo ho dodo na aka so mu de saman de nya de mu gibiti pese me hu se saman wo ho e na saman so timi gi ni mu adi e prayer se na koma so ade ye ebebe mu ana me da wase ka ma menche too much motive for chichi ni benche ye ka se saman ya me no one thing I know say Bible so can Job chapter 7 verse number 1 ede kwa from 7 na kopem 14 Bible say onipa ne se owua ne saman emba fibio till according to yen chokronkon ede nam ana se chokronkon amemede na Bible say onipa ne wua ne saman emba fibio so what you say okay that's Proverbs 27 and that's Psalm 27 the same thing sound and Job chapter 40 verse 1 number Bible say onipa na etie but owua eya na unse
yɛwɔ akɔmfoɔ ne nsubankwafoɔ ate ase ɛne adinsifoɔ mu tumi yɛ nsamanfo yɛ invocations ɛfiri nipa no ho deɛ ɛte ne sɛ within the corruption of the flesh deɛ ɛte ne sɛ sɛ yɛfrɛ wo honhom mu a Bible sɛ ɛmmerɛ nipa no gye mu ntɛm ara no ɛpae teta sɛ yɛ heaven na wokɔ a wokɔ paradise akɔ akɔtwe wo Abraham kum sɛ yɛ bonsam gye nso na wokɔ a wokɔ direct so ate aseɛ but yɛwɔ visible demons bi a yɛka ne sɛ abayifoɔ a wɔn wɔ fi sɛ yɛfrɛ wo yɛ conjure wo spirit a saa hierarchies na wɔn wɔ fie no because of wɔn image na wɔn tumi hyɛ image na akyi de wo ba so ate aseɛ wɔn hyɛ image na akyi de wo ba eju baabi a wɔn kra ne da within the corruption of the flesh ebi asɛ bonsam gyem na wɔ a sɛ Abraham kukum deɛ okristo ni bi anim a wɔfrɛ ne nsamanfoɔ bɛba da. Oh, okay. Yɛn hyɛ ne nso okristo ni papa bi ni wɔ a woyɛ invocation anaasɛ wokɔndɔɔ ne kra na ɔbɛba is either sɛ abosoma so yɛ ɛpo ase ɛhemfa because Awurade alɔke na sɛ Abraham kukum ɔreste atwɛn the second coming of God but wɔn a tenatena ne abrabom ɛnante basaba so wɔn wura the kingdom of Hades anaasɛ the Apollyon kingdom no deɛ woyɛ invocation a demons ɛbɛfɔm image ɛbɛ abɛhyɛ ade n'akyi wate aseɛ enti ebi a wɔn ahyɛ ade n'akyi a compound ayɛ invocation afrɛ ne kra within the corruption of the flesh demons wɔn monitor baabi a wɔn kita ho so wate aseɛ ebi a yɛbusa asomasi adeɛ wei ebi a wɔn nso wɔn yɛ adwuma ntɛntɛm seconds because wɔn yɛ hierarchies ni powers and domains wɔn yɛ transaction ntɛntɛntɛntɛntɛm ebi a wɔfa mimi image mu na ɔde aba ɛna ɔhyɛ mi image akyi na ɔkasa ba ɔbɛ appear te sɛ mia. Sɛ metie wɔ kasa mu a na kyɛ sɛ ne nyinaa kɔpem sɛ saman ɛni wɔ ne mu ahohom ne ɛhyɛ akyire. Ahohom ne ɛhyɛ akyire so ate ase but ɛyɛ efia bɛyifoɔ abosom ɛne tumidie Bible so okristo ni bie wu a ne honhom ne esiri ne da yɛalɔke no so ate ase yɛlɔke no yɛsɛ yɛalɔke no sɛ ɔntumi mfiri de wɔ akɔda na hɔ ɛwɔ Abraham kukum no demon no hierarchy mpo ɔfɔ mpo ntumi mfiri ne kra no ma ne ma bio. Oh, okay. But yɛn hwɛ ofiti ɛyɛ tete abakwasɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ age bi wɔ hɔ a wubu a na kyerɛ sɛ ɔsama na yɛ sama twɛntwɛn that means sama wɔ hɔ sama no ntumi nkɔda kɔpem sɛ ɔmbɛyɛ amammerɛ ɛne kyerɛ sɛ ɔmo bɛ gye nneɛma bi ansa na sama no atumi akɔda na sesi a wɔn nso wɔka sɛ saman ɛni wɔ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ saa abakwasɛm akɔso ebi mu nsuo fa wɔn yɛyɛ amammerɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ waste of time anaasɛ den na ɛma ɛyɛ wɔn yɛ saa amammerɛ ni gye wɔn kwan koraa. Mɛda wɔn ano ase with intelligent question deɛ tie ne sɛ wɔn nso bi wɔ a watena abrabɔ bɔnni wate ase yɛtufu etie yɛkasa kyerɛ a wɔntie na ebi wakɔkɔ yɛ adeɛ bi na ebi amemfa nso wɔnya car accident ebi asɛ deɛ wɔka no nsuo afa wɔkɔ so wate ase sɛ nsuo fa wɔ a daa nsuo ohoro wo kra ɛwɔ ɔno ne nsɛm. Deɛ onim fom biara onim deɛ meka no bia ne mumusɛ bia ne nsɛ deɛ meka no korɛ sɛ anaasɛ kaa ɛfa wo kra anaasɛ kaa kra so a wɔn sɛ yɛwɔ ahohom a wɔkɔɔ so car accident so ate aseɛ within the realms of the spirit okristo ni bia no a kaa no de bɛtumi de ahwe ase da. Metie wɔn nsɛm a na kyerɛ sɛ saman hyɛ da ni wɔ sa saman ni wɔ yɛ ahohom na ɛta akyire na yɛnhwɛ wɔn sɛ ɛyɛ a ebi mu wu at ebi a tender age nsuo na ɛfa no ne adeɛ kyerɛ sɛ atɔfo wuo samatwɛntwɛn no ayɛ dodoɔ na ɔmo nkɔda abakwasɛm tete ɔmo nkɔda ɛsɛ ɔmo nenam mfikyire akyi ɛna ɔmo tumi hyia wɔ ne sɛ ebi kɔware wu dena agye sɛ bi a yɛyɛ amammerɛ ɛde pam ɔmo akyi na woka sɛ saman niwe na kyerɛ sɛ saa amammerɛ no dɛn na ɔmo gyina so de yɛ amammerɛ sɛ yɛ pam ɛyɛ obi a wɔwu atɔfo wu akyi. Meda wase sɛ wohwɛ Bible mu a Bible si nyi Awurade bɛkyiri nsɛm wate aseɛ ɔse nyi Awurade ɛyɛ 1 Corinthians chapter 6 verse 1 ɛba ɔse nyi Awurade bɛkyiri nsɛm wate aseɛ na sɛ mobɔ afɔdeɛ ma abosom a meyɛyɛ meme Awurade meme deɛ wate aseɛ wokenkan Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 14 a ɔse nyi Awurade bɛkyiri nsamanfrɛ so wate aseɛ mekyi nsamanfrɛ ntafoɔ yie ati aso obayifo sa abosom kom ene sa nneɛma no
What you say? And you say, when you pan in Buddha and some yen some drink a Bible said, when you pan a Christian for see who are straight. Then I'll do now more for a swallow, I got treated or done all. I did train the second come no call. So what I say, and you say, who say, ye rich was be, a could try and tree, a could drip you, Johnson, a could goon sound baby the mawa. Now, who sounds one Cassano clan, a coin. On the whole scenario, one Cassano clan, I am some train one, a yes, and the Busa was I didn't know, was a or yin and answer a yin at all. In the first place, once I didn't answer, Mammy, Salim Ramin Fancy, I said, O Christiania, when your car accident. Busa was I didn't know, was a Christiani, when your car accident. Tio, Bible was a mirror or similar, the Samuna Mujamua, Minona Eddie. Samuna Mushuma, Mimman Shunya Day. Okay. And I want some mention within the corruption of the flesh home. The Jenny said, car accident eba. You will see Tandimo will come back to the light and the two car in Wankasa. Said, Umunya mini baby, Okuta Christ ascension here, a bon muscle very reflects at all. A moon could never talk anything. So we need Papa who crack on Yasada. You did for before a big right one, the percent will be Sassamo. From the beginning of discussion, when I also said summer in war. But is it then, and there was some pack, and I was some chain. I war, ya didn't ya even yes, Christo Bewu, you cry up to now, you can't Holy Ghost. Meaning ghost, some I know. I will hope our cousin natural says some I know anyone. Send a baby accident side and so. Mamma chill with me. Unse, say, Cass a Holy Ghost on more than whom a pure. On pay feeling to Tamponi Piara. What you say? On your say, won't be Antonia, won't be minute money. I just said, unante on the path of righteousness. So I just, my hot, no what you must show no radiani. Once an identity, and now back on the other path, no sure. Ye was some pa and was some bonnet. The angel was some panning some bonnet, and was shocking ye any old something. Oh, okay. What you say? If yes, I would be a medical man. What you say? You was shocking ye any old something. And I didn't pie to tap a pie you. What you say? You would do any old bonnet. Once a radical yen or copy policy on pie. A Yamidi from whom you baby PA. What you say? The angel will be PA said a radic, the woman, a woman, a young pure. On Padia Ifi. So what I say, or say walk on the path of the righteousness. But unans abonio for come, Bible abonio for come, you should kebisi. A two nancy abonio for come, who yellow, who expects our summer bear samampa. But therefore that means somehow or Mammy Chidam influencing a young samso. Okay. What I say, Bible say, you baby, I am a form of tea, but I know any tea, but who are. O winner spirit in the spirit of God be pie about the Wukasamo. Sadi na Bible Cassia say, Unipewa. Once an identity, Job chapter 7, verse 7, out of 14, Job chapter 14, verse 1 to 7. Or Cassis in Nipenua, or Mafia. What I say, in Nipenua, or Mafia, but who bet in your friend cry? I didn't see young cause for national form Freddy Panica, near Quaboson, former bosom for the Freddy Panica. Once an I mentioned them Kaka, once an identity, so good to me and control and Freddy Panica farmer, or yes, I know your bosom shuni. And I Deuteronomy chapter 18, verse 9 to 4, or similarly, Mimichi some friend. Once an identity, Mimichi some friend, Michubia, Ugunsa, Ubia, or Yinsuman Quanoma. What I say, Ubia or Yema Basabasa, or Abon some focus, Mimichi. But you are yellow. But if I remember a mukaka, before a big right a year, some unfriendly moment, perceiving who said, who can say me say, a year or Christo need dear accident, dear, near dear say, a BC Wakwemo, and I guess a woo, a year accident, when I'm say, who says some okay, dear. Christopher Dudona, the woo accident, in Danny Dainty VIP, Vas ye, Timmy, a crashing Madonna woman, who's someone woman in Anna just say. One way upon Samba and answer only being a Christopher crowd one. But there was intelligent question. Yes, sir. Unse VIP buses. A yana unse more one biblina the yardi. So what I say, biblina the yardi, and a Christian Misaka be Christian Papa being more card in the Shasada.
me de me ho beton senye so 2018 minyanka accident baako 80 baako kure ni wetentam baako kure ni wo odi for me tie wa accident ni si but wo Kristo ni ye ti mi fa okra ka abonye fo nsum wa me enye adwuma so what you say amane ni de be baba ko pa se be to pa ni otuba ko se be bi ni kwa se Kristo aisha mo de bi e na won se de ma me nchire woni se accident ni ko ba bi si a eye atofu ni sa ni ma no a abonsanfo to mo light e de tuka no mo Kristo ni bia wo mu a wo be crash ni nyina abom ye ncho man gara na ka mi nu kapo mo ni pa 76 e si atata e di busa se Kristo ni ntimi o se no le question se Kristo ni wo wu enti ma me nchire ni ntia owu oh okay once na de nchire ye wo eni nya msomfo se de Jeremiah chapter 7 verse 1 to 7 kan aso sunyame aso nso ordinary ba kusi aso de ba kusi clubhouse ba kusi abusunfie ba kusi ba bia ensese Kristo ni eta once na de enju wache mu mienu what you say ye ka ehanya ba be wuram ye ka bone ba ko wuram ti wanga sa onni mu dibia onni mu position wo gire enji se how ni aso ti ni ba ebe fa wako anti u de ususu se ti o ka se mo Kristo ni mapon mapade enya ade a na mo tro mojo sa esi de na ka ajimi de kraso e ma wo za ba minimo bia oye Nigeria ni mutu nipa a to gospel kind of saying enyo onya accident e ma che se wo prayer pan 9 twisty ye che se e na minimo so fon so wonya accident ma che so fit wo gu awie ni na emu no se mo ye Christopher mata ma me mfa we on se ida hosa ben se da hosa emre bi etwam ye so nya accident e ma ne wife ti nyina tete e ma ne san hye ne wife ti nyina bu amen busa on se adenti no mu nya mini pa ne de amfa no na ko fa ne here na o san hye ne wife ni score ni nyina bu ma ne sa ba ko wo busa adenti no mu de amfa won se na de ne tielo enti Kristo ni ma pa bia ne target e de ma sa no ma intimate ntam ba mo tu mo dofo no eni nya me sonfo no ye ti aso de mo so ni ma tantan no a eno de yisu e be fausia ento so be su nyame aso nyame wo be so mbonsam aso mbonsam na mo tu mo dojo be de wo be fu afa na nu eni se Kristo so be fu afa na nu mu a se ba wo be jo nkwa obi ti bi tie mu Jesus ono pa na ni tike ni ti be di kaate ordinano e de kire se onimi Yesu ba na kuma ne ho de akodi baabi once na de no okekare ne nim kire nyame so papa ne kra na ti ni mu ina bi ni de wono ankasa de akwa se tight ko ne bia onimi emu keke wa ti se ayi empty barrel ono na mo wante so ni kurukuru baabi aba ko to bia opere sa odifo so enope ubie ni pa ubie na yen show eye mami sesi aso awosu se ni be tata enti ebe ya ewofo no benifo na nanom chese rituals no e so mu ya another one and bale benya baby ada na ekoba se mami ka se nya bebe tata mi die e wodaye mu ni ade me ko friend saman ewu actual ritual yenye se ni ebe ebetimi etu nwa na mo aya na se mami no yo Kristo ni ana eya ne papa saman friend no because se ane ba ne tata no se some year ritual foforo se no benya baby ada obetumi aka se ne me kwa kobusem ye me ko friend me ba ne saman na me ma confirm me se e bia ye sa no pena na yenye ne sen se ne ebe obenya baby ada so your bad time then na person business say e wo mu se mami no se yo Kristo ni a onko ahead in free ye ne ba ne saman se ne be yo mbe hu de we o mbe toto nyoma na me da wasika me me de Kristo ni bia nkon saman free ba awurade ka kire ye se ubeti man ko ni difo ho ebusa se bia me ba ne saman e die ne tachi enti bia ma ba difo bi na se difo hwema me se anase buse awurade se ade be ne ta me ba no hu matia e ma ne e tata me sa sa utwi ade wo so na e ma na bi dukura mu ka wati ase okay e na Kristo ni bia nso enkwa aboso ma hwe once na de tin Kristo ni bia be kuma aboso ma hwe bia ne baye kakra wo mu ye wo quotation ho eye Isaiah Kristo ni abeye kakra sa wo ye wo white churches ho
And the Christian for baby na nya be for moti aso de. Na ene na asofo no so monche wo. Na so adifo. There be o ka osofo no aye bete no to. Waye tebo te sa betie e no to. Kenken kwa hiriri kakakaka kenken kwa. Enti onu metina wo ko ntimi nya yi. E de wo a Christian for baby o mo na nsi aboso de. O ti Christian de mo free wa no kwa aboso ma hye. Once na de ne che. Enti tumi na afre tata akora ne kra mane akora ne kra hnu na ne ma no. O ma me ye Kristo ni akodi fo bi o yesi ana ye o so fo bi kuro mu a o yesi tata he o jina ntinti mo bu se rade ma tumi be na techi ana se rade die na ma me ne nye wa asam si ma ye nkwa aboso ma so nko ye ebusa ne mra odi fo konko di wa asam so enti rade kasa wa ba wa o be kasa o se na de chen na be kwa aboso bi wa kokko twa ponche twa dan e rade so si bi chi sa nyuma we nyina enti wa isa nyuma na gu akwala ne ti sura ne ho e kwa akoda nfa. Enti saman friend DM ese se ba ma nnetu. Debi entina me ma quotation no Deuteronomy 18 verse 9 to 14. O se mi rade bi chiri saman friend. Mi chi odi insinia what ya say ogura bayigro e no bayifo sha abayinkom. Won se na de ne che. Enti ye Christian ye wo se wo ye full Christian. What mean take yi demon why 100% demon all his time. You cannot. How the pattern ko take sa demon enye adwuma. Edwuma ti first summer. O Friday. Okay. O de ka me ba o. Amanfo bebre etie hwe. O Friday. As a Christian ni pa ma pa wo gina Bible when ya brishu nyame. Na so ma na ewu a o ko from ma no sama ya den. See if you give what belongs to Caesar. So if you give what belongs to Caesar, ni nyame ma nyame a, wo gina hemfa. Afa be no ni ntam wo gina hemfa. Wo di nyame dia ma nyame, wo di Caesar dia ma Caesar nti wo gina hemfa. Nyame oni seta atwi nkuru e woni pakra ade o se Kristo for di seti mu o mo twe momume what you say and momume no seta be so o take dominion Kristo so se be ntwe ma it is up for ye ni pa se ye hunu de se Kristo ni nkwa abosunfie Kristo ni nko fresh aman obi gwa se me de me da me ma me sama be ma be loto number we nyina free mfa me papa sama be ma be loto number we nyina free mfa sika Ati aso babaka etwe nyina di mu a pa betumi abeche usika se no pa samanya debi o eno eye the mamon spirit ya okonjo eye invocation di no ewure ni pa ne de yachi e ma ne de ba o Kristo ni bia ma loto namba se de o ye kenya o ntimi emfa wo ma ne mfa ade boni mfa ma debi Bible say any pe nyina fi me nche ne ba mi rade mi na mesi e di sa de boni ne ba efi mfa yo odifo we de nya wo hane de na ye ma odi akoji wo hwe eye embofre ya wo mu free mu na ye amamwe won se obi tumi wu na na busuafo na decide say we de be twa wo gwan ye be ya amamwe emra sa eye akwankyere ne koso na samani timi besu obi so say sa ade no mo ye na esi ne kwan kra wo bebi a opese wo kono se nipa ne bia no yo Kristo ni na wo free mu na ne busuafo person no yesa abufre so die anka ko ba se wa ba out se onya baby ntina no na dodo na su se bia akwanche ye no ne wo mo kura no papa nti ama enene embo nhia na we ya akwakoye se akwanche ta echire se wo mo san koye another ritual se ne ono abufa de breda no na den na ka fa wo esan se bia e free say black ni si wo kwan nti anka white na wo hia se ne kwan be bia na se si a wo se yen san fa another black just another rituals and something ja wo kwan no na che se dey na ekoso se na oba pa me kan se unse afọ benu no ye wo tumi a oyi fita se na wo kan ye wo tumi a onu si tuntum mba to ati ase enti se ekoba ne se ye rituals e dia mawo e bon se na de na tiem be bia wo kon ho na wo so hu do taya e wo because me fan se o Kristo ni ntimi hu ana se me hu ni pa ni ntimi wo ye Kristo ni a ne ho be ba be ka se ye rituals man entasu what you say sa abosomsom fo asefo ni abaifo asefo no wo mo wu a ye sa rituals so kenkan Isaiah chapter 47 verse number 2 mu ade ba no e wo ho
ɔsɛ furu mo frase ɛna wagora bosom gura bɛyigoro na wo mpɛni nyina hwi wotie mu a ma wabosom wo bɛyigoro ɛmɛmra mɛboa wɔn sɛ na ade ne kyɛm ɛna maame na nkasa ɔde ne ba no fa nyamesom kwan mu a sɛ ɔbɛwu a na sɛ wogye tum sɛ ɔkɔda abrankukum adeɛ ne ritual asayɛ ɛdeɛ ne nyankom adeɛ a yɛde pata ahohom bi okristo ni wa yɛmpata ahohom bi a because nim sɛ agya no agye no adeɛ patro ate aseɛ honam ne nkɔ no kyim na ɔkra ne nkɔ agya no kyim nim sɛ papa no agye no adeɛ akɔtena abrankukum a ɔretwɛn the second coming ɛnti sɛ wowu nipa no nso wu na sɛ wodi mande rituals a na that means there is something I see that there is bosom or territory and there is 37 battalions of hell. Only very diabolical, only very wicked. 37 battalions of hell. Omu bemwa, omu demand sa nyankoma die ne sa no manoma no the seven hierarchies of Lucifer. Omu ye governors omu twa Lucifer omu sia Lucifer na tenase. Say the nyankopon 24 elders Lucifer so on the seven hierarchies. Omu twa omu nie din. Omu demand sa no manoma no chenye eni kanso sa wo. Enti ba bia kwala ne kra ne kom. Who said the first one, Omen Babe Fam, or the best transition of Akusi baby, and son Apollyon, saw the 4 hierarchies of hell, or Mabe Fam, Edward transcended, I just baby, I will come home with the call. Once in a direction, it is a only part baby, I'll cool yellow, maybe I'll cool a boom, and a possible hierarchies or won't take apple. Once a Bible can come by with you say, not a being a farmer. No correct. Ebi ne ufama omo epumre imfa no mo ufuo yakra mo enti there is a domain bia omo mu epumu nyina yakra mo na enti na sacrifice ne ba but you say sa di mo na ko dware po e ma nkwasi asem no ne ye boni bi jufa mu ye no ne ko ka na kwa kodi ni nsem e no mo so se omu di mane amamre na ntwie ne oba bia virgin ni twom ye gupo no so one ɛnyɛ bone demand you to me a woman Iraqi say a woman demand Miss Animan and you only balloon him now Cocasa Germua on our assumption. Okay, Jews who say, who must send a personal a young woman. 100% on your model. By a shame, doesn't be a question I say. O Christoni, Timmy woo a poo. And I let me poor Christoni mean Japanese, and poor Christoni Gia. Emma ye bosom no to me nya no kunana especially kopomu di en man so Kristo ni timi ko dware poma ono fa na mane mo unse de ntia mechanics also say the can cash accident ni san ba wi so de cheni say si bu dua na bi nya wa ye bu dua no a eteki em say 12 hours ye bu dua na 2 minutes fa oba e be hwese wu dua na ya bo no protection bi eni ho Tienio, you go there within 24 hours a day and that's 12 hours. 2 minutes back. Every see the view. Say, one can say, I go there and assume so maintain ya protection be a new answer. And I own your so I do court. You do awesome. Say, you offer physical court, you own court, home maintenance. If you are fee, bosom, who fear by ye, 2 minutes, summer, what the amounts of own maintenance. Any be a man, Jemma, before maintenance. Ye shall send one as no dibim. What's not there? And no Christian ni papa beyond him when be a money. Sisu be o Christo ni papa. O Christo ni papa. You quotation. Oh, yeah. Program I make weekly is about oh my bomb, the owner, if you are bomb by a dale. What's not there? Psalm 109, verse 1 to the last verse. O Christo ni papa beyond him when be a unya boni in young Satan and in right. Do you want to be your? Edu twe asantime mo ya bohu dua wo mefu ahye wo na se atatai wo akado wo hwe wo otina de echa no muni ahwe yesi bi wo huhu enti meka so Kristo ni bia o bia on seek the protection of God. What you say protection of God ni da so a sa protection no Isaiah chapter 28 verse number 5 to 6 and that's Isaiah chapter 29 verse 5 to 6 e ba 7 says bambo ni nyina da so I tell you from Osho asase as epum ewiem ehuram emutan no one can touch you. Enti insuo to me fa o Kristo ni ngene kwan fa wa ye den you go jesia e kasa okay you go jesia enti na be kasa ya e Kristo ko ni hia de epum nyoma ekwa eba
domains and powers of rule the kingdom of the oceans ni nyina Bible o se egunu fra egunu na me Awurade bi na me kyekere aso te se epum what you say na me Awurade me ti nsuo so Awurade de ne nsa bɔ ne Bible mo me kenkan me niade o se me de me nsa bɔ me bo sa me honhom me ti nsuo so na me denden na me kasa ma brada bom firi so sa nyame ya wo se na se a wan de betimi ateki Odifo se na wo kan dia na ye embofre ya over 15 just 20 sometimes 13 esie wo no wo nyina wo nye Christopher me can is 100% because Christo ni pie ni wa owu a ye ya amane ni amamre man anase de prapra nechi obi wa ni etwa ni pati ni e de ono ankasa ni mu atoso o Christo ni bɛyɛ Christo wu ye de o etwa obi ti ni mu toso Christo wu o mu dua no so ye rituals bi de man enti mo fra no mu ni mu ya me sa ye tuntuma na efita ankokɔ na ekɔ na eti so ati ase enti wa wo gina ntentene ye sa rituals no komfo na na se o man komfo no gina mu ye sa rituals no sa komfo de sa ni mo mu asem tichiri on the day of judgment e bia wo hie nyame ni boy very powerful the power of the Holy Spirit that ye be shutu a mama anya asem titu o enti meka sa wo fo ni tiemi a wo munya ya bosonsam wo munya rituals wo munya nsem wo munya sa no man enka papa mfa o Kristo ni papa bia na wo bi sa se ebushia na wo dem no kwan die ne be kan fa o se o mu show video ni ba na ebi mu e wa bosom dem aye rituals ebi mu so gina bonten ye bompai abosom da ho na fa ko bompai enfa ebe de na fa esum ni ha ni twaka e ja de tina wo pa abosom fi na wo gina nchen bi na wo bompai enfa da because o na bosom na tete wo Edifo medasi ye ra eya side na me pese ye ko asem so anka se aye ma mi yisu e twa jajo ne ra wo ne ba ne da enda se a den na ye ma mi obetumi aye eye ni so a wo so se eye kromu wo ayenfo na nanom no be ya wo mo nsantu na mo nya rituals for so na ne ba ne be at rest ye ni mu se eye nchiremu a efiri wo ba ye emru ambufre ifiri mu kire se wo kra na amamre wo wa 10 good years na wo munye ye sa amamre no ene ma ambufra bi duo ya hwe wo mo kwa wo ye nsu kese mu na sisi amami page na wo we dey 1 month standing se ne benti wo no kwa ni benti no eye na nano ma yemfo no ni o betumi aye bia wo mo nsa enye se ne be ya ba eye possible bibi sa betumi akoso me da wasika me de me gidi se ma mo no onto na adwi ati ase na onkopa Awurade kya Yehowa o wa abadaye mo ye ne tiwade a onpe se ukọ na nimu di akoma awu ushugu ni so Awurade me ba na susu na se me ba na sasa tata Awurade me sim sha no mane a mo se Nyankopon ye oba tan ya na nipu ni ma wase mo amosan mo tifiri mi titi atempon kwa ni so mo san na mesan gem meji mo wa tu as obakro enti Awurade betimi ajiwa tu as obakro oboni bebrebe ni wo mu kade ni ajiwade a waye nyina obetimi ajiwa tu amaye hu se we die oba de se wasa ba na eja fi na neja no kwa ni kunu wo chen se de na na wo ne nchen won se na de ne cheru enti meka se ma ne nka se okonfu ananse oman ni ananse abrafo mu kuru mo we koye rituals ni we ni am favor ba no enti na me se onko nyame difo bia na nyame sokodu abusa uko abusa na nche so ya konfu ananse ya busunsun ni o Ezekiel 40 verse 1 ko se unko mi medifo nche abusa munko busa na me nche mo bia pan panada e na won so unko abusa na ko tuntuni mu what you say Bible said na mo shun ka bi mu onim de da na nim enti sa me na donko na da won ma oku aba hwim se tam ba de ha da na nim de kwa to ti ni na bia woko don't forget about na nanom de wo rituals mama odi me so onko Awurade ni na onhwu Yehowa so ube mu de besi si Yehowa tisi bibi mo se amani na se atietie ni ho bi betom a unna me Awurade nchen na me so ano de ama me ni ade bo nyina mfiti ase me ni odi kamfo na me ni ochiridifo bibi bia na hinta ni wasase yesu me na me bo mu wiase
once na de ne chem there is a sound to sound go dwane to asa Yehowa kase wo yi a ebe ya de odi for edisia no ye mene ayayebe na ye hwe eye apam kromu wo no wotie eye nchiremu afiri wo ba ase unity bi ankoso intawantawa mentene mo ase ewo ye sa ebrono wo no na ebesi den na pam brono no betumi afom ntama efra ebisa se wo hwa amamre course atimo so mo gi eye amamre di abosumusem di sa na ye no ena ni nechi no ogwa utie nsem mo chiremu na ogwo ni de koso wo na we na ye extraordinary a chese agi bebi a obia eka bi eti apam kro no omo besi den no matumi achichiri kro no ana wagi kro no esiwo me da wa no ase sika Bible say o Kristo ni yemfi na e wo mfie dio so ni mfie dio wo twe Mexico Metisika o masika Obapa taking place me da wa se ene ayi se wa tene me Messi o se on se ekuro bia ye dia boso nchichi ekuro ni ekurofo what you say ekuro bia ye dia boso na chichi ekuro hwede rade de ye ba adifo ene ba ayi abosonsonfo when twa ntuma ya bia mpitwo mu nyina omuti hwede odi ye Sodom ni Gomora no se na de ne che onu Yehowa wa de ne sa bo ne ba kase be chiwade ene abosonson what you say ekuro bia ye reveal yourself edi sabitima de under the gods ne de e ya sam chichele na brother pai na tie su bi so once na de ne che no obi na asense no obi na achia no obi na akoa no obi ani ba kwa ye potwe once na de ne che you wa hwe sa na koma eye ne ya tibeka se ekromo tie mi a wo munwane ntwa Yehowa oso ne asase nyina Awurade dia emu adidudu nyina Awurade ne bo eti se ohone mani bia ba betua wa adenti da won Awurade nim ne mputu na won sire Yehowa na won sire se die si no fa wo no atu nyina nche na onyu tu so obakro na wudwa no kwa aboso ni abaifo nche for ade bi oye ni bi ato so mo ni bibi ma de no be ya ma the only way won betumi achichiri kro no any say omo bejane ti atu anyam fofo ege se nyame omunwane ntu nyina Nyankopon fa ni Yehowa ene ni din kese Nazareth ni ba Yesu Kristo omunkopa ne chawo so omafo omamuni nyina enkopa ne chawo papa we obetie no obesansa ase ne yare eno no bo Lucifer wo mo di tumi mpanini nyina on the ball one ni se si bo Philippians chapter 1 verse 2 to 7 wasimi na me wo mpanini ahodi fi wo ho de me nsabo me bo me ka kire mo se me ni alpha eni omega nyame obetimi na tentam na enye too late ma wo enye too late se enubi a wo ko nu mu nyansa dwane to Yehowa dia on se rade adiba ko okiri eni se wo be hwe fi wo kram no huhu ebe pa ho achi adiba ko Yehowa chiri no wo be hwe fi huhu no kram ebe nu hu woni instant okay or the child onu be kasa no ma won enkoyi bi enu anu wanya utie didi enya fiansa ba ko twa nantwie be twa odwan ko twa prako ene na sefo de bi omo twa bi dida ene omo ma sam odi go fa final verse to dwa eba eye awofo ya wo ma free mu a wo fifie eye awofo bi na tete wo nanso ebia ntete ya ankoye ena amaye kase omo nyina hwe wo mo kwa at this age are full of energy out mu say ye awewosem ete futo bi awo ma awofo fi say awofo ne kra dachi ye abofo bia fatu ya fama ye mama yakọ ene dui ni amane hu Bible say oba na wo say si na wo si oba na ankwan twai mesre awofo a mama nyina ho aka dwam ye sire rade se on hyamane Bible say mi rade mi na mi ku mi na me mankwa ti mesre se obi biara na de sie ahwere no on shedi na Awurade ankasa ne mmiri pam no obehye na nam na mesre se ye nnuano mo nso mo na maboso nso mo nam ewi mo tumfo nsam mo nam tumidi ye nnuoma bi ni ennuoma bi a mo ye mesre mo
ɔma yɛgye to mu sɛ yɛ kristosom man sɛ biribi ba kristofoɔ so a yɛdwane to a yehowa ɔno na ɔpepa yɛn mu nisuo ɛkasa ɛma yɛakoma ɛtɔ yɛm media prophet Bernard Esia ameda Holy Ghost and Fire Prayer Ministry no ebi a wahwɛ yɛ wopɛ sɛ ɔyɛ metwetwe nkɔmmɔfo amanneɛ no wɔ ha bi ho abɛtumi afrɛ me number yi so ɛyɛ 0249 631876 0249631876 mesrɛ wo fa Yesu ansa na yɛtwi bituma no atɔ Yo, diffo. Medase ne akonya we ya. Wenya edi amayi na. Etefo discussion emudo so se won so wenya wo chefa wo na adwenkyerɛ bia so a wo no ɛho benya so begya to comment section wo de amame. Subscribe se wonya say too much. Nsɛm ɛbro so. Wonya ho nte ase. Wonya obi kyerɛkyerɛ mu no wa na de ababeto wapono so na like na share ne promote channel we din any mercy ka me ne de din kita we be so me de mo be see ya na me pa e be san e share